Yosua ti nson. Na Israelfoɔ no too ahyiradeɛ no ho mmara, na Sera ba, Sabdi ba, Karmi ba Akan a ɔfiri Yuda abusuakuo mu no faa ahyiradeɛ no bi. Na Awurade bo fuu Israelfoɔ no. Na Yosua somaa mmarima bi firii Yeriko kɔɔ Ai a ɛwɔ Bet-Awen ho, Betel apueɛ, na ɔka kyerɛɛ wɔn sɛ. Na mmarima no kɔ kɔsraa Ai, na wɔsane baa Yosua nkyɛn bɛka kyerɛɛ no sɛ. Mma ɔman no nyinaa mmforo nnkɔ, na mmarima bɛyɛ mpenu anaa mpensa nkɔbɔ Ai. Nha ɔman no nyinaa mma wɔnnkɔ hɔ, na wosua. Na ɔman no mu bɛyɛ mpemsa foro kɔɔ hɔ, nanso wɔdwane firii Ai mmarima no anim. Na Ai mmarima no kunkum wɔn mu nnipa bɛyɛ 36, na wɔtaa wɔn Ai kuro pono no akyi de kɔɔ Sebarim. Na wɔbobɔɔ wɔn asanee no mu, na ɔman no akoma tui, na ɛyɛɛ sɛ nsuo. Na Yosua sunsuanee ne ntadeɛ mu, na ɔde n'anim butuu fam, Awurade adaka no anim de kɔsii anwummerɛ, ɔno ne Israel mpanimfoɔ, na wɔde dɔteɛ guguu wɔn atifi. Na Yosua kaa sɛ. Awurade Nyankopɔn, adɛn nti na wode ɔman yi twaa Yordan sɛ wode yɛn rebɛhyɛ Amorifoɔ nsa na wɔasɛe yɛn? Yenim a, anka yɛpene tenaa Yordan agya hɔ ara. Wo kyɛw nie, Awurade, sɛ Israel adane wɔn akyiri akyerɛ wɔn atamfo yi. Ɛdeɛn na menka? Na Kanaanfoɔ ne asase yi sofoɔ nyinaa bɛte, na wɔabɛtwa yɛn ho ahyia, na wɔatwa yɛn din afiri asase so. Na ɛdeɛn na wobɛyɔ ama wo din kɛseɛ no? Na Awurade ka kyerɛɛ Yosua sɛ. Sɔre ɛ! Adɛn nti na wode w'anim abutu fam sɛ yie? Israel ayɛ bɔne. Wɔato m'apam a mehyɛɛ wɔn ho mmara no nso, na wɔafa ahyiradeɛ no bi nso, na wɔabɔ korɔno nso, na wɔasi so nso, na wɔde asie wɔn adeɛ mu nso. Na Israelfoɔ no rentumi nnyina wɔn atamfoɔ anim. Wɔn akyiri na wɔbɛdane akyerɛ wɔn atamfo, ɛfiri sɛ wɔayɛ ahyiradeɛ. Merenkɔ so menni mo akyi, gye sɛ muyi ahyiradeɛ no hɔ firi mo mu. Sɔre te ɔman no ho na ka sɛ, 'Monyɛ mo ho kronkron nsie ɔkyena. Na sɛ Awurade Israel Nyankopɔn no seɛ ni, Ahyiradeɛ wɔ wo mu, Israel. Worentumi nnyina w'atamfoɔ anim kɔsi sɛ mobɛyi ahyiradeɛ no afiri mo mu. Enti anɔpa, ɔmfa mo mpinkyɛ mmusuakuo mmusuakuo. Na abusuakuo a Awurade bɛkyerɛ no ntwe mpini mmusua mmusua. Na abusua a Awurade bɛkyerɛ no ntwe mpini afie afie. Na efie a Awurade bɛkyerɛ no mu mmarima ntwe mpini mmaako mmaako. Na deɛ ɔbɛkye no ahyiradeɛ no ho no, ɔmfa ogya nhye no ne deɛ ɔwɔ nyinaa, sɛ wato Awurade ntam na wayɔ nkwaseadeɛ Israel mu. Ɛnna Yosua sɔree anɔpahema, Na ɔde Israel pinkyɛn abusuakuo abusuakuo, na wɔkyeree Yuda abusuakuo. Na ɔde Yuda mmusua pinkyɛn, na wɔkyeree Serafoɔ abusua. Na ɔde Serafoɔ abusua mu mmarima pinkyɛn mmaako mmaako, na wɔkyeree Sabdi. Na ɔde ne fie mmarima pinkyɛn mmaako mmaako, na wɔkyeree Sera ba Sabdi ba Karmi ba Akan a ɔfiri Yuda abusuakuom. Na Yosua ka kyerɛɛ Akan sɛ. Me ba, fa animuonyam ma Awurade, Israel Nyankopɔn, na di no ni, na ka kyerɛ me ɛ, ɛdeɛn na woyɔeɛ? Nsi me so. Na Akan buaa Yosua sɛ. Nokware, me na mayɛ Awurade, Israel Nyankopɔn no bɔne, na sɛɛ ne sɛɛ na meyɔeɛ. Mehunuu asadeɛ no mu Sinear ngusoɔ fɛfɛ bi, ne dwetɛ nnwetɛbena ahanu, ne sika dame biako a ano si nnwetɛbena 50, na m'ani beree, na mefae. Na hwɛ, ɛhyɛ fam, me ntomadan mu, na dwetɛ no wɔ aseɛ. Ɛnna Yosua somaa abɔfoɔ, na wɔde mmirika kɔɔ ntomadan no mu, na hwɛ, na ɛhyɛ ne ntomadan no mu, na dwetɛ no hyɛ aseɛ. Na wɔyi firii ntomadan no mu de brɛɛ Yosua ne Israelfoɔ no nyinaa, na wɔde bɛguu Awurade anim. Ɛnna Yosua faa Sera ba Akan ne dwetɛ ne ngusoɔ ne sika dame no, ne ne mmabarima ne ne mmammaa, ne n'anantwie ne ne mfunumu, ne ne nnwan ne ne ntomadan ne deɛ ɔwɔ nyinaa, na Israel nyinaa ka ne ho. Na wɔde wɔn foro kɔɔ Akor bɔnhwa mu, na Yosua kaa sɛ. Adɛn na woaha yɛn yi? Awurade bɛha wo nnɛ da yi. Na Israel nyinaa sii no aboɔ, na wɔde ogya hyee wɔn, na wɔde aboɔ guu wɔn so. Na wɔhɔree ne so abosie kɛseɛ a ɛwɔ hɔ de besi nnɛ yi. Na Awurade dane firii n'abufuhyeɛ no ho. Ɛno nti wɔfrɛ hɔ sɛ Akor, aseɛ ne Ɔhaw Mmusuo Bɔnhwa de besi nnɛ yi.